million na wɔka no wodi kan ɛde mu million baako asa de check asa asɔɔsɔ na million no ɛde kan asam Papa Regina Minister. Aban party for. I'm saying Nukuku for. Honorable James. Being for Chief Imam. Ministers, Ma Beckham. MPs well, somebody tonight. You
Nkurɔfoɔ ba wɔ ha. Mmaa no biara wɔ ha. Mama no so a yɛmɛsrɛ mo sɛ obiara nyɛ dɛ ɔnye bi mmoa. Wɔba sidi baako koraa na ɔpɛ sɛ ɔde ba. Dumase abonofoɔ ɛsɛ sɛ yɛtumi yɛ bibi ɛma sɛbio ɛkanya biara baabi ɔwɔ no. Yɛ ne bafu papa. Wode sika no ma yɛ abonofoɔ ɛnhyɛ sika. Adeɛ a menim yɔ George sɛbi yɛwɔ wiase sɛ Ghana ha wodi Ghana fo sika anaasɛ wodi Dumase fo sika na Nɔba fo sika papa akɔkɔ na nyɛ hɔ na nyɛ adwuma mene ne bɛtumi na me so mɛdede asana adi ɛdeda deɛ deɛ ne nyɛ sɛ bɛtwa ɛnti abusuafoɔ menka ne tentene no yɛhia sika ɛnna ɛsɛ sɛ abonofoɔ yɛbɛhyia yɛbɛfiri yɛse no na million dunu ne yɛnya yɛnya na ɛbɛnenam ɔwaa na mawura temu ɔwaa na mawura suma ɔwaa na mawura sampa ɔwaa na mawura nnua suane ɔwaa na mawura agyidim na mede anim sɛ ɔbɛyɛ amano ayɛ fɛ neɛ yɛka kyerɛ obi biara wɔ ha sɛ usika no wuyi a ɔnyɛ pa saa sika yɛ wɔn sɛ yɛyi no wɔ Dumase ha a ɛbɛyɛ adwuma wɔ Dumase ha na mmom anidie kora so nyɛ Dumasefoɔ nkoa ne bɛhwɛ saa sika no so na nananom a bɛwɔ aman hene no a bɛwɔ ko no ha nyinaa bɛbɛhwɛ no so titiro mɔde pa frɛ no ɔsaagyefoɔ adwumadɔdɔ so bienu Ansa na deɛ no abobɔ dini na afei megyibia deɛ nkakra obi wɔ ha sɛ a ɛka no koma sɛ ɔbɛma million 2 million Ghana bibia sɛ nana dɔma hene na 2 million deɛ ɛbɛdɛ ne ɛbɔ ne bi ha ɛho hwɛ alo obi ɔma obi ɔma Saudi force here they are going to also mienu. President of House of Chiefs. Saigo, Njama, what is here? Prince Bikala. Oh, what is here? One of the two, proper mining. Oh, what's that? So, I don't know, really, what did you do? First, now, quite out of Faso. I do, yeah, to me, you know, walk, what do you find at the moon? Million baako sasa le check asa so na million no adi ka sam
aka na 25 million Ghana. Yeah, Abushafo. Ya ntimi so ye ni o. Mo ni dia beto. Senior minister so ha. Na kiti no ha. Yes, so no. Regional House of Chiefs. Yes, 100,000 Ghana. But we are registered. Ya proposal na mama na yam. Ti yes ka ya play in cash. Jordan wa e na kama ti na men dia no. Me no ba. Why no ba? Yeah. Richie.